Barima Bafo kye na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim saa. Ɛɛm, Papa firi hene na ɛbaeɛ? Mpakyɛw mefiri Asante Akyem, Amantena. Amantena, ɛno ɛwɔ he? Ɛno wɔ Agogo side hɔ. Agogo? Ɛnyɛ Asante Akyem Agogo? Oh, okay. Na ɛnɛ anɔpa wia yi ɛwɔ makosɛm so. Anɔpa yi ne awia yi deɛ bɔne biara nni mu. Nea ɛwɔ mu ara ne sɛ metuu kwan kɔɔ Italy. kɔtena hɔ ara, na ɛduru mmerɛ bi a na mese mebɛfa me yere. Nti me yere no nso, onua a ɔdi n'akyi, na ɔne papa bi na ɛyɛ adwuma, yɛfrɛ no Ɔsɛewusu, a n'ahotadin de Groovy. Nti papa no baa hɔ no, na meyɛɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, sika a manya no, mede bɛma papa no na ɔde abrɛ me yere no, ne nipa a ɔboaa me maa mekɔeɛ no. Ɔde sika no akɔma no na ɔde no abrɛ me. Nti mede sika no maa papa no no a ɔde baeɛ no, na ɔno ankasa yɛ n'adwene sɛ ɔde ɔbaa no bɛbrɛ me. Nti ɔyɛ sɛ ɔde ɔbaa no bɛkɔ de bɛfa fam akɔ Benin. Me nso medii kan ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ ɔbaa no ɔnte kasa biara ka borɔfo ho, nti ɔnhwɛ no wanni papa no akyi sɛ ɔde no bɛkɔ baabiara. Nti wɔmma no nye visa ma no wɔ Nkran na ɔmfa no mfa plane wɔ Nkran. Me ne ɔbaa no kaeɛ ara, ɔbaa no papa no bɛdaadaa no ara, wantie deɛ mekaeɛ no dii papa no akyi ne no kɔtenaa Benin hɔ bɛyɛ sɛ bosome mmiɛnsa sɛ nan. Nti papa no nso kɔfaa passport a ɛyɛ fake a ɛyɛ Benin passport de maa no. Ɛna yɛkyeree ɔbaa no wɔ Benin border. Enti mefrɛ papa no bisa no sɛ nnoɔma rekɔ sɛn a, ɔse wagya ɔbaa no kwan sɛ ɔmmra me hɔ. Mahwɛ n'anim ara bɛyɛ bosome mmiɛnsa. Nkran ne Italy akwansini sɛn? Anaasɛ nna sɛn na yɛde ba? Nti akyire no ara na mente aseɛ ɛna mefrɛɛ me yere no nua panini. Ɛbisa nsa berɛ a na sesei me yere no mente ne ka bio o, na ɔse hwɛ group bi a me akye no atom wɔ Benin nti sɛ woamma deɛ a ɛneɛ neɛ wo yere no ɔbɛda hɔ awu. Na me sɛ saa a nti me koraa deɛ no mayɛ m'adwene sɛ memma because n'asoɔden sɛdeɛ medii kan ne no kaeɛ ara a wante aseɛ a ɔkɔdii n'akyi no. Okay, mepakyɛ mo monhwɛ ne ne voice ne ma me na um, me comments ne ba no sɛ Marco his voice is too low but aha nso deɛ wotumi hu sɛ eh, nka ne kasa no yɛ ma me wɔ studio ha nti bɛmɛ na yɛnkɔ a. Enti ɛbaa saa no, me nnamfofoɔ bebree yɛɛ me sɛ ɛnneɛ me deɛ memmɔ mmɔden ara sɛ mɛba. Enti mebaeɛ. Mebaeɛ na me ne me papa ne abusuafoɔ no bi kɔhyiaa Osei-Wusu no. Nti na nea ɛwɔ mu ara ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔde me kɔ Benin hɔ na mekɔhu me yere no. Enti yɛtuu nipa baako kaa me ho, me wɔfa ne owura no, Osei-Wusu no, kɔɔ Benin hɔ. Yɛkɔɔ hɔ nom na ɔkɔkyerɛɛ me baabi a na ɔne no teɛ. Ɛna ɔkɔkyerɛɛ me prison hɔ ara no a na me yere no da no. Nti ɔkɔkyerɛɛ hɔ no, adeɛ kyeeɛ ara ɔno nso ɔde yɛ kɔsoɛ hotel baabi. Hotel no nyɛ sɛ ɔno na ɛtua ka, yɛn na na metua ka. Nti no, adeɛ kyeeɛ ara na ɔkra yɛ sɛ ɔkɔ. Na me sɛ, ah, obi a ɔwɔ me lɔko obi deɛ, wogya me hɔ akɔ sɛ, me ne ne kaeɛ ara, ɔgya me hɔ kɔe. Nti me ne me wɔfa no, yɛyɛɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, yɛbɛhu prison foɔ no. Na nka yɛapɛ biribi ama wɔn na nka wɔde ɔbaa no ama me de no aba. Na kasa no yɛ mo na waka kyerɛ ɔbaa no sɛ, sɛ mebeyi no na mede no rekɔ a, yɛbɛsan akɔkye no wɔ kwan mu, enti mma ɔnkɔ. Enti wɔda hɔ ara na sɛ obiara ammegyina n'akyi a. Hwan na ɛka kyerɛɛ no saa? Papa no, ɔsɛe wusu no na ka kyerɛ me yere no sɛ, mebeyi no na mede no rekɔ a, yɛbɛsan akɔkye no kwan mu, enti mebeyi no a mma ɔnkɔ. Na ɔnna prison hɔ a, ɔda hɔ a, mmerɛ bi so no a yɛbɛyi no kwa, enti no, mma ɔmma. Enti no, mekɔhuu prisonfoɔ no wiei no, wɔn nso gyee me $1,000. Enti no, mebaeɛ no, mebɛ wɔbɛyii no sɛ memfa no nkɔ no, ɔbaa no sɛ ɔnkɔ. Na mede no reba a, yɛbɛsan abɛkye no, enti wɔmma. Na mese, Afie, saa na woka? Enti ɛka a wɔma mabɔ nyinaa, ɛnyɛ kwa. Sɛ nka me deɛ mede wo kɔduruu fie koraa no mahu sɛdeɛ ɛbɛyɛ. Mekaeɛ a, ɔbaa no sɛ ɔmma. Nti deɛ ɛyɛeɛ ara ne sɛ, ɛwɔ sɛ. Sika a na ɛwɔ me ho no, meyii bi ma no na megyaa no hɔ. Na meyii sika no, $200, de gyaa no sɛ in case sɛ eyi na ɔmfa mfa kaa mmra. Ɛna mebaa Ghana. Nti mebaa Ghana no, na tam nso a ɛwɔ sɛ mesan de kɔ no, na aso, ɛna megyaa hɔ kɔeɛ. Nti mesan baa bio na me ne no bɛkaa me sikasɛm no, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, wantumi amfa ɔbaa no ammrɛ me deɛ a, sika a mede ama no nyinaa ɔmfa mma me, ɛne ka a mabɔ wɔ no ho ɔmfa mma me. Me ne no aka a, ɔse sika no deɛ ɔntua bɛsi nnɛ. Ne sɛ mo adaworoma, da biara nso metie mo, na mese nea mede ba abɛdan mo, sika a ɛwɔ ne nkyɛn yɛ $7,000, na mese nea mede ba abɛdan mo, na mo nso moaboa me sɛnea ɛteɛ no. Okay. Nti m'asɛm kakra a ɛka ho ara ne sɛ, seesei a meyare, nti mesrɛ amanfoɔ, kakra bi a Ma, obiara bɛnya ma me. daabi, ma yɛnka wei no. Mate. Ae, ma yɛnka wei no adaworoma. Mate maame. Yɛwie a, why? Mate. Mm. Na um, mfie sɛn asɛm na woreka yi? Mfie 31 ni. 31 years ni. Mpakyɛw ae. Nti wode sika no um, maa uh, Groovy na gyee sika no anaasɛ Ɔsɛe Wusu? Ɔno ara ne Ɔno ɔno ne Osei Wusu. Groovy no ara ne Osei Wusu no. Mpakyɛw ae. Okay. Nti ɔba bɛsraa ne yere wɔ Italy. Mpakyɛw ae. Italy brane bɛn so? Palermo. Palermo. Mpakyɛw ae. Okay. Na na wonim no dada a ɔtaa bɛsra ɔbaa no Palermo hɔ no ara na wo nso woteɛ, ɛno nti ɔba a wonim no. Groovy no deɛ sɛ me ne no nyinaa na ɛte agogo. Nti menim no paa ne kɔdɔngɔ. Ɔno ɔte kɔdɔngɔ but ɔwɔ studio wɔ agogo. Ɛwɔ bi wɔ kɔdɔngɔ. Nti menim no paa. Ɔwɔ studio? Ɛdeɛ ho studio? Photo studio. Nti menim no papapapapa. Wonim no koraa ansa na wokɔ aburokyire? Mpakyɛw ae. Okay. Wɔne wo hwan na ne mfie wɔ anim? Ebia ɔno anaasɛ me. Because sɛnea yɛbɔ so. Mo bɔ so. I see. Na wonim Groovy sɛ ɔwɔ studio a wɔyiyi mfonini no, wɔsan yɛ akwantuo ho adwuma ka ho? Dabi. Na me me deɛ mede sika no maa no sɛ ɔmfa mmrɛ me yere, na me yere mfa nkɔma no ɔno boa me de me kɔɔeɛ no. Ɛna ɔno baeɛ no ɔbɛyɛ ne ho sɛ ɔno ara de no bɛba. Ɔno ara de wo yere bɛba na wɔwaa no na ɛde no aba anaasɛ kwan bɛn so because deɛ mebisa no sɛ ɔnyɛ akwantuo ho adwuma nti sika no wo directives ɛne sɛ ɔmfa mbrɛ wo yere na wo yere mpɛ travelling agent na nka ɔmfa no mmra deɛ ɔde wo kɔɔ Italy no na adɛn na wo ne deɛ ɔde wo kɔɔ Italy no anni nkɔmmɔ. Saa tam no ɔno waba Ghana nti no na menim sɛ me Ruby no de ba a me yere no de ba akɔma no wɔ Ghana a ɔbɛtumi de no aba abrɛ me straight. Nti saa time no nso de sika sɛn na ɛmaa no? Saa time me maa no $4,000. $4,000 but owie akwantuo no ho biribiara no na sika sɛn na wahye no? Ɛno deɛ mentumi nkyerɛ, kyerɛ sɛ mennim ɛkwan a ɔfaa so. Na wontumi nkyɛ ebesi dɛn agye sika no nyinaa because sika a wode maa no na wogye anaa meboa? Sika a mede maa no ne ɛ tekiti a metwa baeɛ ɛne. Tekiti a wotwa firii Italy baeɛ? Adɛn wɔkaa sɛ firi Italy bra? Sɛ mamma a menhu nea ɛrekɔ. Na na womfrɛ wo yere mmisa no? Me yere no da prison. Ɔda prison. Ɛwɔ Benin. Ɛwɔ Benin. Na adɛn mo kɔ Italy a mo kɔ fa Benin? Dabi masa maame yɛ mpa hɔ ɛnso hɔ na ɔde no kɔ faɛ. Wɔ wɔne obi na na ɛba anaasɛ ɔno ara na ɛwɛkee yɛ de maa wo yere nkoa so wɔn kɔ tena kaa mu yɛnfa no nkɔ fa Benin ansa yɛnfa no nwurawura baabi ansa yɛde no abɛduru Italy. Ɔno ɔno ara na use n'adwene menim n'adwene a na ɛwɔ ne tirim a ɔde no kɔ faa Benin hɔ. Because yɛkɔ aburokyire a yɛkɔfa Benin. Wowɔ Ghana a, ɛyɛ dɛn na woakɔfa Benin? Wakɔfa passport a ɛyɛ fake de ama me yere no. Nti ɔduru Benin border hɔ na wɔkyere no. So ho. Ɔyere yɛfrɛ no sɛn? Nana Afia. Nana Afia wofiri hene? Ɔfiri ayi. Sɛ ɔpapa yɛ fantini ɛna ɔmaame nso. Ɛyɛ no akasa agu fi ɛ ish. Ɔpapa yɛ fantini na ɔmaame nso so afiri asɔkɔre. Okay. Ɛ wo wo tena ɛ Italy aburokyima mu mfie sɛn? Mfie ho mfie nsia. 6 years. Ɛtwa. Oh, why ɛ wo wo na wo busuani bi wɔ hɔ na ɔde wo kɔɔ yɛ anaa wo wɛke wɛke yɛ akɔfa Benin na ade kɔ pie hɔ? Dabi mi deɛ mefa plane wɔ ha straight Ghana Airways. Na mede kɔɛ. Me ankasa na mekɔɛ. Obi na ɛboaa me maa mekɔɔɛ. Nea ɔboaa wo no anka woma wo yere akɔsi ne so na ɔde wo akorɔ no? ɔde n'aba no. Obi na ɛboaa me sika mu sɛ memfa nkɔtɔ kaa, meyɛ drawani, ɛna meyɛɛ sɛ saa na ɛte deɛ a, mede bɛtu kwan. Ɔse fa kɔtɔ kaa na fa yɛ adwuma fa ma no anaa wɔde kyɛɛ wo? Ɔde kyɛɛ me, ɔde kyɛɛ me. Onipa no meboaa no mmerɛ bi ɛna ɔno nso so boaa me sɛ memfa nkɔtɔ kaa na me ara menka me kaa. Okay. Ɛna meyɛɛ sɛ saa na ɛte deɛ a, mede bɛtu kwan na kyerɛ sɛ mede tuu kwan. Okay, nti wotu kwan no woanya mfie sɛn? Metu kwan na mewɔ 39 years. Ɛna akɔdii hɔ 6 years. Nti wo na wokɔɔ hɔ no na woyɛ adwuma bɛn? Na me na meka kaa. Na yɛabue shop bi a ɛhɔ no te sɛ dum ha. Obi ba na ɔnya baabi mfa ne kaa nsi a, obi nya baabi mfa ne kaa nsi a na ɔde aba hɔ. Nti me na na me pake cars no, ɛhyehyɛ cars no nyinaa. Wo na na wohyehyɛ ne nyinaa? Na na mehyehyɛ ne nyinaa. Nti na wɔ adwuma ɛyɛ kama ɛwɔ hɔ, yɛ dɛn na wofiri hɔ bae? Maame, mebaeɛ no, ɛna me nua baako de aba abɔ m'ani wei. Nti m'ani no yɛɛ kɔndɛm. Nti na ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi akɔ akyire nso so mekɔka articulator. Nti na ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi ayɛ saa adwuma no bio because aburokyire deɛ wonya port biara wɔ w'ani ho a wontumi mfa nyɛ saa adwuma no. Oh. Ɛne sɛ ɛmaa Adɛn na wo nua adɛn na wo nua ɛɛm wo nua de abaa bɔɔ w'ani? Ɛɛ ayie bi baa yɛ fie. Me nana baako ne yere wui. Dabi Nakonta na ɛwuiɛ. Na Nakonta no wuiɛ no, me koraa deɛ na me mente hɔ. Nti mebaa ayie no bi a na makɔbɔ me nsa a, enti tɛm a meyɛ ready sɛ merekɔ no, ɛna me maame frɛ me sɛ abusuafoɔ no ahyia wɔ abusuafie, nti me menkɔ hɔ yɛnkɔtie deɛ yɛreka. Ɛna mese maame, me mete awo, nti amantena maba ha nso mabɔ me nsa awie. Enti ma menkɔ. Me ne me maame kae ara, kyenkyen ara nkyen a wɔse me menkɔ hɔ. Enti yɛkɔduruu hɔ no, nnipa bɛyɛ sɛ aduonu, abusuafoɔ na ahyia hɔ. Yɛkɔeɛ na minerals kɔtoa mmienu na wɔde bɛsi abusua no. Ɛna me sɛ, oh, na abusua yi nti nnipa bebrebe yi, minerals nkɔtoa mmienu pɛ na wɔde baeɛ, nti wɔamfa mmarima nsa biara anka ho. Maame, asɛm a mekaeɛ ara ni. Me, me, me nana no a ɔno n'akonta wuiɛ no, Ɔsɔreeɛ na ne nsa deda m'ani so. Ei! Na me sɛ, oh, na adɛn, asɛm wei a mekaeɛ yi nti na wobɛpaapaa m'ase yi? Ɛna mesɔree sɛ saa na ɛte deɛ a mɛbɔ no bi. Mɛbɔ no bi no ara na wɔsosɔɔ me mu amma mannya kwan ankɔbɔ no bi. Nea meteeɛ ara ne sɛ m'ani wui. Abaa pae na ate gya sɛ yerɛw. Kae a mede baeɛ no, mantumi anka kaa no ankɔ. M'akwadaa baako na ɔde me kɔɔ hospital wɔ Agogo. Nti ɔde me kɔduruu hɔ no, ɛna dɔkta yɛɛ sɛ ɔbɛyɛ me operation. Ɔyɛɛ me operation no wieeɛ no, naawɔtwe m'ani na nhu adeɛ biom, benkum yi, na ɛkɔkaa nifa yi. Nti naawɔtwe na ɔsan yɛɛ nifa yi. Ɔsan yɛɛ nifa na kyerɛ sɛ mede wowɔ hɔ saa ɛne nan mu a sesei m'ani no asɛe no. Nti ɛfiri hɔ no woantumi ankɔ Italy hɔ biom? Mantumi ankɔ hɔ biom. I see. Na ɔbaa no, um, Nana Afua, woyɛɛ ne ho adeɛ? Meyɛɛ ne ho biribiara. Ɛwɔ Ghana ansa a woretu kwan? Me, mekɔeɛ no, na me maa me papa ne me maame kɔyɛɛ ne ho biribiara maa me. Obi na ɛgyina mu yɛ maa woɔ? Me papa ne me maame na ɛyɛeɛ. Nti firi sɛ wɔyɛɛ ne ho adeɛ no koraa no, me ne no anhyia biom. Ah, but sɛ na wo ne no twe mpena wɔ Ghana ansa a Oh, sɛ worekorɔ? me ne yɛtwe mpena, but yɛyɛɛ ne ho adeɛ no a ɔyɛɛ me yere no, me ne no anhyia biom na yɛn ntam atete. Ei, wo ne no woo sɛn? Yɛanwo. Afei na na ɔno wawie sukuu, secondary school a foforɔ, nti no yɛanwo. Na ɔyere no awie secondary school? Ɛɛ. Na na ahwɛ no, wo ne no twe mpena wɔ Ghana ansa a wokɔ Italy? Mpakyɛw, aane. Ei, secondary school deɛ saa berɛ no ɔwɔ mfie sɛn? Oh, saa time no ɔwɔ bɛyɛ sɛ 22 years. 22 years. So ɔmo wie form 5. Okay. Saa time form 5, 23, 22 hɔ. Oh, but ɔno deɛ wo ne no anwo ba, wo ne ɔbaa foforɔ woe. Mpakyɛw ahe. Ɛno no yɛ before before a wobɛhyia Nana Afua no anaasɛ Nana Afua no akyi? Ansa na mebɛhyia Nana Afua, me ne obi woe ansa. Ansa na mebɛhu Nana Afua. Nana Afua deɛ na kyerɛ sɛ na ɔyɛ me last wife. Na ɔyɛ wo last wife, adɛn na ayere no yɛ sɛn? Sɛ me deɛ me ne no woeɛ no, na me ne no gyaeɛ ansa na mebɛfa Nana Afua. Nti ɔno deɛ na nka ɔyɛ me yere a ɔtwa toɔ. Okay, ɔno wo ne no wo mma sɛn? Ɔno deɛ yɛwɔ four. 4. Wɔn wɔ he? Wɔn wɔ Nkran. Oh okay, but ɛyɛ a na wɔn frɛ wo ɛne wo di nkɔmmɔ, wish wo happy father's day ne ade? Wɔn wɔn wish me hwee. Adɛn? Kyerɛ sɛ me dwen ho koraa me nte ase. Mepatwɔ yɛ akasa kɛse ma na um, oh okay, ɔse oh so the man cannot speak through the, mm, wɔn nte because messages no baa na ɛba nti no me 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 nim adekorɔ nti a messages no gu so a wɔ wɔ ɛba saa. Ana me ha no mmaa no. Mm, ɛba na menim ɛm sɛ ɛtɔ da yɛ na ɔkasa no kɔ fam kakra nti ɛba saa wɔn nti no yie. Mhm. Na mebisa wo sɛ ɔma no wɔn frɛ wo Father's Day yɛrehye wo ne ade. Oh, wɔn wɔn nyɛ saa. Wɔn nyɛ saa. Dɛku dɛku bi. Adɛn? I don't know. Aha, you don't know, mente aseɛ. Kyerɛ sɛ maame. Wo a wode wo ma. Masa maame kyerɛ sɛ meka sɛ meka wɔn asɛm a. Ɛbɛgye wo nsam. Anaa woyɛ wɔn maame basabasa bere a wokohunu Nana Afua? Oh, dabi, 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 dabi. Manyɛ wɔn maame basaa. Wogye di? Oh, maame, sɛ ɔbaa no bi, ɔ, nkwadaa no bi wɔ hɔ a, sɛbi o, wode no bɛkɔ he koraa no a, ɔmmua wo. Mm. Wɔagye mmaako mmaako. Sa, ɛ, ɛnan no nyinaa mfii wo anaa ebi Oh, fii wo na ebi ebi fii mfii me, woɔ? ebi fii me. Emu sɛn na efii woɔ? Mmienu. Mmienu. Ɛ, ɛyɛ mmaa nko anaa? Ɛm, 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 mmaa no yɛ mmienu na mmarima mmienu. Oh, I see. Wo ba panin anya mfeɛ sɛn? Oh, wanya 45. 45 years. Ɔkɔ n'anim. Wohwɛɛ no duru sɛn? Oh, mehwɛɛ no SS ma no wiei. Seesei na ɔyɛ ɛyi, accountant koraa na kyerɛ sɛ wagyae n'adwuma no agu. Ɛna sese ɔdrive obi. Ɔdrive obi. Ɛwɔ Nkran. Ɔno yɛ ɔbaa ana bɛ ɛno yɛ bɛrima. Ɛna deɛ odi hɔ nso ɛ. Ɔno nso yɛ sogyani. Ɛwɔ ɔwɔ ɛyi hɛ. Ɔwɔ Nkran. Ɔwɔ Nkran. Ɔno wɔn wɔn ba mi hɔ a yɛama mi sika 1 million. Ebi a sɛ bosome 6 koraa na obi ansi mi hɔ. Bosome 6 koraa na obi ansi hɔ. Sɛ woyareɛ. Oh, me yare. Wɔn nim wo fie? Oh, wɔn ne obi a ɔbɛba bi ɔba mi fie. Ɛyɛ wo ankasa wo fie anaa abusua fie anaa wo han? Wo ankasa wo fie. Ɛwɔ baabi a wowɔ amante amanse amantena anaa amantena. Amantena. Oh, okay. Nti ɛna wo ba a ɔtɔ so mmiɛnsa nso wɔ he? Wɔn nso wɔn wɔ Nkran hɔ ara. Wɔn ne wɔn maame nyinaa na ɛwɔ hɔ? Dabi, wɔn maame ɛwɔ ayi Amantena. Wɔn maame wɔ Amantena? Ah, baabi a wowɔ no. Baabi a mewɔ no. Na kyerɛ sɛ ɔmo maame firi Amantena. Ɛɛ. Oh, I see. Maame firi Amantena. Nti ɛm maame no nso wɔwɔ abusuafie anaasɛ ɔno nso ne mma pɛ baabi kama de ama no ɔte? Oh, maame no ankasa pɛ baabi a ɔteɛ. But ɔno deɛ ɛyɛ a ɔmo bɛsra no nkakra nkakra. Oh, ɔmo ba hɔ a, ɔmo ba hɔ. Ɔmo ba ɔmo maame hɔ. Ɔmo ba ɔmo maame hɔ. Na wo ne ɛyi ɛm wo ne ɔmo maame gyaeɛ no na wo ba ɛ wo ba ka akyire koraa na ɔwɔ ɔwɔ sɛn? Oh akyɛ saa time no na ɔwɔ bɛyɛ sɛ. Mintie o. Saa ta saa mmerɛ no na ɔwɔ bɛyɛ sɛ 10 years. Na ɔwɔ bɛyɛ 10 years. Sɛsɛ ɔno nso yɛ adwuma bɛn? Ɔno na ɔno ɔpam adeɛ wɔ Nkran. Oh okay nti wɔn nyinaa kɔgu Nkran. Wɔn nyinaa me mma deɛ wɔn nyinaa wɔ Nkran. Na wo wokɔɔ ɛɛm Italy na wontwa w'ani mmɛhwɛ wɔn sɛ agya bɛsɛnde mma kakra anaa biribi kakra na wonyɛ saa deɛ because ɛyɛ me nwanwa sɛ ɛɛm wo woka sɛ wo nko ara na woteɛ wɔ amantena hɔ ne ade ɛyɛ me nwanwa ɛwɔ sɛ nka wo mma yi bi bɛn woɔ anaa wɔn po obi koraa ma no hwɛ Ah, me woɔ. ne wɔn aka nso so obiara se ɔno ɔntumi nnya ne ba hɔ ɛmɛt ɛmma ne ba no mmɛtena me so ɛwɔ akuraase hɔ. Nka wɔn bɛ organise apɛ obi ama no Ah, aboaboa wo. wɔn pɛ obi koraa ma me koraa nso so a, ayɛ asɛm. Ebia na woanhwɛ wɔnom. Maame, menhwɛ wɔn sɛn? Mm, mɛnyɛ saa. Memmɔɔ wo kwaadu ba, mekyerɛ sɛ ebia, nti na mede Oh, ebia hyɛ wo dabi, because ba mennim. biara nni hɔ a manhwɛ no. Maame, na wobɛwo akwadaa aba wiase na wobɛdidi agya no. Anyɛ saa nso so no. Nti wo ne wo maame gyaeɛ nyinaa na wohwɛ wɔn? Like wo ne wɔn wɔn maame paa no gyaeɛ a wokɔhu Nana Afie nyinaa no na w'ani ko wɔn ho, wo sɛnde wɔn sika ma wɔn, wɔn school fees ne ho nneɛma na woyɛ ne nyinaa? Nkwadaa no koraa me ne wɔn na na ɛteɛ. Me ne wɔn ankasa na na ɛte fie baako. Ɛna wɔn maame no ɛbɛ wɔn maame no bɛfaa wɔn kɔɔɛ sɛ wɔma me ne wɔn ntena na makɔfa ɔba mafa ɔbaa foforɔ deɛ a wɔn mma nkwadaa no mmɛtena me hɔ mmɛsom ɔbaa no. Nti wɔn bɛtete nkwadaa no koraa kɔ baabi. Na mennim baabi a nkwadaa no wɔ. Akyire yi ansa na mehu baabi a nkwadaa no wɔ. Ɛneɛ sɛ yi hɔ tena. Nana Afia bɛyii wɔn maame firi hɔ bɛtena hɔ sɛ na ahye maame no paa. Na ahye no. Na ahye no. Na adɛn na ayɛ saa? Maame, obi nkum n'akokɔ bi deɛ kwa o. Saa wɔ hono. Obi nkum n'akokɔ deɛ bi deɛ kwa. Maame no, da biara ɔpɛ sɛ ɔne me nko ntɔkwa. Sɛdeɛ nti? Kyerɛ sɛ ɔmpɛ sɛ me ne obiara bɛkasa. Ebia na amma asɛm kakra wɔ w'ani so. Maame, sɛ wonim sɛ aberante a masi soɔ deɛ, ɛyɛ deɛ a mede bɛfa baabi kakra. Ei! So ho. Wode bɛfa baabi kakra sɛ? Sɛ nso so no, ɔno ɔmpɛ sɛ obiara me ne obiara bɛkasa. Ɛɛ, sɛ ɔmpɛ sɛ ɔne wo ne obiara bɛkyɛ na ne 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 tɔfe. Ei! Wɔse ho. Nti no, da biara. Bɛma se ho. Da biara ɔne me ko ntɔkwa. Ebi koraa na menkɔɔ baabiara. Ee, wɔtaa de ayɛ n'akyɛ nti agya. No wɔ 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 soro wɔ wo kɔ a wɔso wɔn kwa wɔn kwa na maame foɔ mpanimfoɔ saa na wɔn kɔ wɔn kwa no no wɔkɔ no no ohun sɛ ɛsɛ ano n'akoma gye ne sɛ wim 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 wim. Ɛmma nso so wofa baabi a ne yɛ sa wo driver ni. Wɔn a na ɛtaataa me. Saa. Ah. Ɛɛ ho nso ɛfɛ. Sese wɔ mfie sɛn? Sese a mewɔ 72. 72 years. Wɔn taataa me saa. Ɛmaa ne taataa wɔ saa. Maa me nyɛ sɛm ketewa. Ɛna wo nso wɔn taataa wo nso yɛn nso wo hwɛ. Dabi. Mefa mmɔ tirimɔden. Yɛsɛ ɔhwɛ a yɛbɛnya wo. Ah. Eti. Womfa mo atirimɔden. Dabi. Wode kyekyɛ sɛ ana saa ne yɛde kyekyɛ. Obi ade pa na ade kyekyɛ saa. Obi ade pa na ade kyekyɛ saa. Ba ɔse ba dɛfo adeɛ yɛmfa nkyekyɛ dɛfo adeɛ yɛmfa nkyekyɛ. Eh? Yɛwo me baako pɛ. Oh, I see. Yɛwo me baako pɛ. Mewie sa sɛbi ansa na me maame wɔ m'akyi. Nti no na me maame ɔpɛ sɛ menya nnua ka me ho ntɛm. Ɔdɔ ɔpɛ sɛ wonya nnua ɛka ho like ɔpɛ ɔpɛ sɛ wowo na wo ma ɛha ɛyi ɛne wo maame nso na ɛne ɔpɛ ne sɛ wobɛnya nnua sɛ nka ɔwo bi ka ho nyɛ wo na nka ɔbɛ ha wɔ. Mese nti tɛm biara no ne mma ne taataa me. Na ɔmo na ɔpɛ sɛ wo ne mmaa mmaa wo ma no anaa mm, like mmaa dodoɔ anaa baa baako. No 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 de de nkɔ pɛ no bebree soso na mehwɛ a saa na ɛmoa me. Mm, but ne nyinaa mu no wo ne um, ɔma fɔ ne maame no pɛ ɛne ɔbaa wo ne ne wo yɛ apart from wɔn deɛ wo ne baa foforɔ bi a anwo biem. Ne obi wo na bɛ sɛ 20 years ni boy baako. Boy baako. Nti ɔno na me ba panin no a ɔhwɛ me no, ɔbɛfa no de no kɔ Nkran hɔ akɔka ɔno ne mma ho. Ɔno ne mma yɛ nnan. Wo ba panin no, boy no? Boy no, ɔno ne mma yɛ nnan. Ɛna ɔbɛfa me ba last born no akɔka ne ho. Nti ɔno nso afe yi ara na ɔwiee SS no. Ɛsɛ ɔsusu no, subjects no bi wɔ hɔ a wantwa. Nti agye sɛ ɔsan akɔyɛ. Oh, okay. Nti sɛ ɔne no na ɛka ne mma no ho wɔ Nkran hɔ. Ɛwɔ Nkran hɔ. Ɛɛ, kwan a ɔma no de wo fa soɔ no na asɛ mɛ m'ani nhyɛ da nye ho kakra asɛ wɔn ayi wɔn ani ama wɔn papa berɛ a waduru ne mpanin fie so sɛ yɛbɛhunu ne sɛ yi a agye sɛ bi a bɛrima a wɔnya abaa foforɔ na wante n'ani anhwɛ wɔn no neɛ ɛba ne sei deɛ neɛ neɛ yɛ koraa no yɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛba ne saa no a mo a momfii wɔn because yɛ yɛanyɛ ne sɛ ɛbɛha dwen wo papa no no wanhwɛ wo koraa wo deɛ ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee no asɛ ɛnyɛ hwee no yɛka ma papafoɔ no bi tiri mu ayɛ wɔn dɛ dodo ɛneɛ ɔyɛ me ba onyini a ɛnyɛ dɛn a ɔbɛba abɛhwɛ me ɔhono hmm te sɛ deɛ wɔn asi ayi wɔn ani ama wo saa no na mekaa sɛ ebi a biribi saa na ɛkɔɔ soɔ Ka wei deɛ yɛ kaa nyɛ hwee no bi na anka agya wɔn twa wɔn ani bɛhwɛ wo kakra maa yɛn. Sese me frɛ wɔn koraa wɔn nfa. Mpakyɛ kasa kɛse kakra ma me. Me frɛ wɔn koraa wɔn nfa. Ɛno na mente aseɛ no. Mɛ madwene ho ara nso mente aseɛ nti me mayɛ madwene sɛ wɔn nfa a obiara nfa ne ho. Mentie o ɛkɔ fam Wayɛ w'adwene sɛ wɔn mfa wɔn obiara mfa ne ho. Ee dabi obiara mfa ne ho deɛ obi a wahwɛ wɔn mo wa wa wamfa wɔ wantoto wɔn mo aseɛ wa wa waso ateɛ ɛde wɔ wɔ wɔayi nyinaa ahwɛ wɔn sɛ daakye wɔn bɛhwɛ wɔn ne ne wɔn nhwɛ wɔn aso wɔn nya dabi. Maame na mayɛ ne dɛn tete no nɔɔma no koraa wɔn de mɛ wɔn hɔ no wɔn asesa no. Obi asesa ne namba. Nti mefrɛ obiara a, ɛnkɔ. Ɛneɛ wo mma yi dabi dabi wɔn wɔ ɛ dabi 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 sɛ deɛ woka yi saa na ɛteɛ paa deɛ a agye sɛ ebi a biribi foforɔ. Mefrɛ wɔn ankɔ. Me wura baafoɔ kyɛ agye sɛ ebi a biribi foforɔ ɛnte saa deɛ a deɛ wo mma yi yɛ deɛ nteaseɛ nim anaasɛ ebi a wahwɛ wɔn deɛ but ebi a abrabɔ no mu ɛden ma wɔn ba ɛno koraa no wɔn nsesa wɔn numbers. Abrɔbɛ no masa maame obiara ni hɔ a ɔnyɛ adwuma. Nso so no, sɛ obi bɛbrɛ me sika koraa a, aboro so a, 1 million. Ebi a sɛ bosome 6 koraa a, na menhu no. Oh. Nti me nso so no, mebaeɛ fie no, mebɛyɛ afuo. Afuo no na afe wei, obi akɔhye afuo no nyinaa Buronya no mu. Ka nyɛ saa a, ka biribiara nni hɔ a sɛbio ka me ho bɛkyere me. Ka me ho nkyere me da. Wofiri Italy baeɛ no? Nyɛ no koraa, akyire yi, akyire yi, akyire yi. Ɛna me yɛ me starte yɛ cocoa no ɛyi 2018 15 acres ɛnso so no bronya yi ara na me nyaa 1005 firi afuo no mu me nyaa sika bi amfiri mu biem oh. Ɛna obi ɔde gya kɔ to afuo no mu na de wɔn no dabi ma me me ntumi nkɔ afuo mu hɔ obi ahye afuo no nyinaa ɛwɔ amantena hɔ ama sisi a me nsa si fam. Kafra. Wofiri Italy baeɛ nya sɛn? Oh, mebaeɛ, mebaa 2000. Okay. Nti ɔbaa no obi na ɛyɛɛ ne ho adeɛ wɔ ha, abusua na ɛyɛɛ ne ho adeɛ wɔ ha na wɔn de no ɛmaa wo, ɛna nka wo ba abɛfa no akorɔ, ɛna bi ɛm wantumi ama ameduru. Be kɔɔ ɛyi Benin. Deɛ mente aseɛ kakra ɛwɔ ɛhɔ ni. Ɛm wofiri ɔbaa no nti na wofiri Italy baeɛ no. Good. Ɛm nti wo baeɛ no a wokɔɔ Benin hɔ no na yɛde no akɔto prison. Deɛ nti na ɔbaa no prison na bɛyɛ ne dɛ asene sɛ ɔbɛnya ne freedom apue. Mente hɔ no ase. Me saa mante aseɛ. Because ɛnɛ wan na ɛpɛ prison. Mante aseɛ. Ɔda prison mfie sɛn? Mfie 2. Mfie 2. Nana Afua da prison mfie 2. 2. Benin. Benin. Eti wɔda hɔ nya asan ansa na wofiri Italy ba akɔ hɔ. Kyerɛ sɛ ɔkɔɔ hɔ no bɛyɛ sɛ bosome 6 no ɛna mebaa ha. 6 months. Ah, na mekɔɔ hɔ. Ɛhɔ deɛ nteaseɛ nim. Eti wokɔɔ hɔ no wampene so sɛ wobɛyi no de n'aba. Dabi dabi. Na mmom wɔpene nso so ɔbɛsan ahyɛ prison hɔ afe ɛne abosome 4. Mese ɔbɛtena hɔ. Na sɛ neɛ dabi o, sɛ ɔmpɛ wo bie mu koraa no a, prison hɔ deɛ ɔbɛfiri hɔ. Na mmom no ɔbaa no wɔmpɛ obie mu but sɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ ma ne nna prison ɛnɛ hwan na ɛda prison ɛyɛ ndɛ. Maame sɛ ɔse owura no aka kyerɛ no sɛ mede no ba a yɛbɛkye no. Oh na deɛ wɔhyɛɛ mu wia yɛ wɔhyɛɛ mu a wɔba wɔ wɔtwaa ne 2 years ɛyi bi ne nna a wɔde maa no years a wɔde maa no no wɔtwaa ne nyinaa ansa a wɔpie. Mentumi nkyerɛ maame. Adɛn na wontumi nkyerɛ? Sɛ me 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 nhyehyɛeɛ a wɔn prisonfoɔ no wɔn de no kɔ court o. Ɛhɔ no deɛ because wo koraa no wo ne mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ no di nkɔmmɔ ɛna wɔn yɛ sɛ nka pɛ sika bi bra na nka wɔn mfa nyi no meboa wɔn ka sɛ pɛ sɛ na bra. $1,000. $1,000 na wɔn mfa nyi no good wapɛ sika nakɔ yɛyi no wɔ yere se sɛ yɛse yɛyi mi a yɛba a yɛbɛse yɛakye me kwan mu baabi a yɛbɛkye me de ma ba no ɛhɔ a na wɔmayi me no nti hwan na ɛbɛkye me na hwan na ɛde me kɔto mu. Mante aseɛ o asɛm a ɔbaa no ka kyerɛɛ me no mante aseɛ da nti na ɛwɔ sɛ me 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 nso mekɔ me baabi because asɛm a me me ne no bɛka no ɔnte aseɛ agye neɛ papa ne ne no bɛka. Nti papa na ka kyerɛ sɛ wɔnhyɛ prison hɔ a 2 years. Sɛ ɔno deɛ ɔno deɛ ɔntumi nhyɛ da ɛna ɔno nso no woda hɔ ara na sɛ obiara mma wo nkyɛn a ne ayi wo. Dabi ɛhɔ no ɛhɔ no woyɛ woyɛ wowaree no no like woma abusuafoɔ yɛɛ ne ho adeɛ wɔ Ghana maa woɔ no ɛdii sɛn ansa na na wopɛ sɛ wobɛfa no no? Yɛware no wiee no mfa no sɛ me mekɔɛ no mfeɛ 3 pɛpɛɛpɛ na meyɛɛ sɛ mɛba abɛfa no. Ah nyɛ wo wokɔɔyɛ Wo yɛware no no na wonni ha, na wɔ aburokyire. Enti abusua na ɛyɛɛ ne ho adeɛ. Wɔn yɛɛ ne ho adeɛ wie na woyɛɛ sɛ nkoa mmra. Ɛna mebisa sɛ, abusua yɛɛ ne ho adeɛ wɔ ha ɛmaa wo wieɛ no, ɛdii sɛn? Ebia afe, mfeɛ 2 na ayɛ adwene sɛ wobɛfa no? Ɛdii mfeɛ 2. Mfeɛ 2. Ansa na wopɛ sɛ ɔbɛfa no korɔ. Ɛna ɔkɔ kaa Benin. Ɔno no nti na wofiri Italy baeɛ. Sɛ wokɔ work out na wayi wo yere de afiri prison. Wokɔeɛ no ɔbaa no se prison hɔ da ɛyɛ no dɛ sɛ ɔbɛnya ne freedom. Me deɛ saa na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔmma na mede no baeɛ bɛba abɛkye no bio nti no asɛm a papa no aka kyerɛ no no. Asɛm wei deɛ me sɛ meka sɛ mete aseɛ kwan biara so a ɛɛ na nti wosusu sɛ na wɔne Groovy yɛ a yɛsan frɛ no ɔsɛe wusu ɛtwe mpena anaa? Megye di tom pi. Wogye di tom pi? Pi because mede sika no maa no sɛ ɔmfa no mmra no ɔkɔbue communication ɛwɔ dwa so ma me yere no a na me yere no ntim. Ansa na ɔde no ba Benin no. Ah, na sika no ɛyɛ sɛ ɔde bi kɔ bie communication ama no akɔtra no ɔsan de bi ayɛ Papa no no ara na ɛkɔ bie communication na menim sɛ saa sika no bi na ɔde kɔ bie o sɛ nso sika foforɔ o. Me ba, um, atiefoɔ ma me ntwa me ho mmra bɛtumi de wo comment aba 0245301462 0245301462 wode ba a mɛrema keka de ama wo yɛne Erm me nua panin Bafo Kyei na ɛredi nkɔmmɔ no. Wɔfiri Asante Akyem Agogo, kuro bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Mantene. Amantene na yɛwura ɛfiri ɛbaeɛ a yɛne no di nkɔmmɔ. Enyiwa afidie no ɛmfiri ha, yɛtwa yɛn ho aba. Yɛba a yɛbɛto ase na mmom fa comment. Na ɛredi nkɔmmɔ wɔ makosɛm so na ɔfiri Asante Akyem Agogo, kuro bi a yɛfrɛ hɔ Amantene. Ɛhɔ na wɔfiri baeɛ. Bɛrima na ma me nsa mo wakɔ aba biam. Ɛna maame. Okay. Yɛnhwɛ, ɔbaa no nti na wonni biribiara yɛ wɔ Ghana. Woyɛ w'adwuma, yɛ driver ni kama wɔ hɔ. Wɔbaa no nti na ɛmaa wofiri hɔ baeɛ kɔɔ Benin sɛ wokɔ akɔyi no. Wokɔɛ, ɔbaa no se da. Woayɛ ne ho adeɛ. Nti ɛbaa no saa no, wobɔ abusua amaneɛ sɛ sei ne sei ne sei na asie na wɔn ne ɔbaa no mmɛkasa. Ɔbaa no deɛ Term a ɔfiri prison baeɛ no, ɔpapa. Ɛnyɛ term ɔfiri prison baeɛ no, berɛ a wokɔɔ hɔ no a wo ne no kɔkasaeɛ na nka wokɔtua sika ama yɛayi no nanso ɔse ayi alata alata mɔmɔe no ɛna meka. Ɛɛ no mekɔbɔɔ ɔpapa amaneɛ ɛna ɔpapa no yɛɛ sɛ seesei a ɔno deɛ ɔntumi nka ho asɛm. Ei dabi, na kyerɛ sɛ abusuafoɔ no pɛ sɛ wɔn ba no mporo wɔ prison anaa? Prison hɔ no mebaeɛ no mebɛbɔɔ wɔn amaneɛ nso so no papa no still na na ɔno ɔdi owura no a ɔma ɛkyere me ba me yere no too mu na papa no de ne ho akɔbɔ no. Ah! Na papa no de ne ho akɔbɔ no. Ɔde ne ho akɔbɔ no sɛdeɛn? Sɛ papa no kɔtutu guu n'asom sɛ me no mɛkɔfa ɔbaa foforɔ nti no, me megya ɔbaa no hɔ kɔ a, ɔno ɔntumi nkɔ Benin hɔ nkɔyi ɔbaa no bio. So wahu? Papa no akɔ hɔ akɔka kyerɛ no sɛ, wakɔka kyerɛ m'ase no sɛ. Groovy akɔka akyerɛ w'ase. M'ase no sɛ, sɛ me megya ɔbaa no hɔ kɔ deɛ a, ɔdi, mese ɔntua sika no ma me na sɛ ɔtua sika no ma me a, ɔntumi nsan nkɔ Benin hɔ nkɔhwɛ ɔbaa no bio. Mente aseɛ. Tie o, tie. Abusua, abusuafoɔ bɛn na wɔn yam nhyehye wɔn sɛ yɛde wɔn ba rekɔ Italy na wɔakɔka wɔ Benin, yɛ fake passports ne ho nneɛma na ama yɛde ɔbaa no a, a, akɔto mu na ne kunu, tie o, wommɛyɛ biribiara wɔ Ghana na wo biribiara nna ha a wobɛfa. Ɛyɛ wo yere no nti na afiri Italy baa Benin na wobaeɛ a ɔbaa no a wobɛyi no no, ɛno koraa wonyi no kwa. Wokotua $1,000 saa berɛ no, 31 years ago, right? Ɛna meboa. Good. Na saa berɛ no, 31 years ago, na $1,000 yɛ sika ketewa. Mfeɛ 31 ɛne yɛka yi. Na saa sika no yɛ sika ketewa. Yɛ a wokɔ akɔtua me ayi wo yere. Na abusuafoɔ no, ɔbaa ne papa akɔtae ɛyi Groovy akyi sɛ ne ba no nam mporɔ. Maame, kyerɛ sɛ sɛnea asɛm no yɛe no koraa, me na ɛyɛ me nwanwa. Daabi, wei nyɛ nwanwa. Wei, wei, asɛm wei Sɛ deɛ, Groovy ɛ, no, ɛ, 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 ɛhwehwe m'aso. Groovy no, ɔne papa no nyinaa te kuro baako so wɔ kɔ no hɔ. Adɛ ɔbaa no, wɔne no te kuro baako a ɛnyɛ hwee. Me, ɛyi, me, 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 sɛ obi bɛfa me ba akɔ aburokyire na me ne onipa korɔ no firi kuro baako no ama me ba akɔ akɔpie baabi na me, mese wɔne me firi kuro baako nti me ba no, because of that relationship no, me ba no mporɔ wɔ prison. Me Na na, prison no ayɛ dɛ? na me mente wɔn ase. Nokorɛ ni baabi. Nokorɛ paa na meka no maame. Anaa ayi Afia, Nana Afia na ɛyɛ Groovy mpena na akɔgye yɛ anaa? Dabi. Sɛ ɛme me kaa sɛ ɔmfa sika no mmrɛ no mmrɛ no no, emu na ɔno kɔ ne Groovy no yɛɛ tight. Ɔmfa sika mmra hwan? Ɔmfa mmra contractor no a ɔde me kɔeɛ no. Ae. Emu na ɔkɔ ne Groovy no yɛɛ free. Ɛna na Groovy no nso so no. Na wo yere, na ɔnim Groovy dada? Ɔnim no paa because na ɔdi me yere no akyi no, ɔne Groovy no nyinaa na ɛwɔ studio baako a wɔyɛ adwuma. Wonnye nni sɛ na Groovy mpena ne wo yere? Me deɛ me me no akyire Ɛyɛ berɛ a na wowɔ Ghana no o, nyɛ sɛ berɛ a ebia Dabi. wokɔeɛ mpo koraa no o. Dabi. Wowɔ Ghana no na ɛnyɛ Groovy mpena ne wo yere. Mpakyɛw dabi. Ɛna wokɔ aburokyire no nso woante sɛ ebia Groovy ne wo mpena ɛyi wo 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 yere no twe mpena. Me deɛ ɛno deɛ mekɔeɛ metee. Sɛ me mmerɛ a mede ɔde sika no baeɛ no, metee sɛ seesei ɔne no na ɛtwe mpena. So nti nea Ɛneɛ sɛ na Groovy ɔne no twe mpena dada koraa ansa na wode sika no rema Groovy sɛ ɛno deɛ ɔmfa mmrɛ wo ɛno yere. deɛ me manhu no saa. Na mmerɛ a mede sika no maa no baeɛ no, emu na metee sɛ ɔne no retwe mpena. Ɛnna sɛ wamfa sika no amma no a anka wo wo wonhunu sɛ ɔne no retwe mpena. Saa, ɔho. Ɛnna ɔne no retwe mpena no, wotee na wobɔɔ abusuani bɛn amanneɛ sɛ, Mate sɛ ɔbaa no a memaa moyɛɛ ne ho adeɛ maa me no, wɔne m'adamfo Groovy retwe mpena. Ɛno deɛ manka ankyerɛ obiara. Wo nso, Groovy baa Italy hɔ no bɛsraa ne yere no, na wo nso woafa baa foforɔ wɔ Italy hɔ anaa? Ayɛ a wɔhuiɛ? Daabi. Ɔbaeɛ, me nko ara na na mewɔ me shop a mereyɛ adwuma. Nti ɔno koraa ɔbaeɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Wei deɛ ɛwɔ sɛ wo yere no ɔbɛka wo ho wɔ ha because wo nko ara wobrɛ. Because me ara na meyɛ adwuma adwuma no na masan abɛyɛ aduane adi wɔ shop hɔ. Na esi dɛn na Groovy ka kyerɛɛ ɛɛm w'ase bɛɛma sɛ wowɔ baa foforɔ bi wɔ hɔ, woakɔfa baa? Ɛno na mante aseɛ. So ho. Sɛ me Daabi, me ba papa, me wopɛ tie sɛ wopɛ maame sɛ maame tie wobubu nsɛm gu so ma me? tie Ɛɛm daabi. me baeɛ no a na me yere no da mu no ɛno deɛ mefaa mpena. Mpena no mu no na kyerɛ sɛ ɛɛ Reuben ne m'ase no yɛ adwene sɛ makɔfa obi yere no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ne ba no mɛware no. Enti no. Yɛnkɔ. Ɛno nti no, ɔmma no mfa sika no mma me. Na ɔde sika no ma me a, makɔfa mpena nti no, ɔmma no mfa sika no mma me. Wo ba bɛyi wo yere, wofiri Ben ayi Italy baeɛ a wobɛyi wo yere afiri prison wɔ Benin no na abɛfa mpena. Paatwo ae. Hmm, hmm, mpena no na ɔwɔ ha dada anaa wobaeɛ na abɛfaeɛ? O, mebaeɛ na mebɛfaeɛ. Na deɛ wobɛdii nnansa yi wɔ ha? Mebɛdii bosome mmiɛnsa. Bosome mmiɛnsa pɛ? Ɛna woantumi anhyɛ wo ho so na abɛfa mpena? Na ɛne abro ɛyi ɛyi tiri ano wahyɛ hɔ sɛ esi ɛsɛ na wonfa baa hɔ yɛ ɛyi groovy baa wɔ bɛhu. Ɛhɔ deɛ manfa baa wɔ hɔ. Aburokyire hɔ deɛ meka sɛ mefa baa wɔ hɔ a na meboa. Nti wokɔɔyɛ no a wo yere kaa sɛ ɔmpere so ma wonyi no mfiri prison hɔ no ɛna ase ɛneɛ faa ho ɛ na me mma dɔɔso na abɛfa afoforɔ. Ɛno no akyi na mebɛfa afoforɔ. Mm, ɛno no akyi ɛna abɛfa na sɛ wose ɔse ɔmpere so ma wonware Se wabɛfa baa no deɛ wonware ɔmo ɔmo ba no na sɛ na ɔbɛn no aware no dada na wayɛ ne ho adeɛ na ɔyɛ ɔno deɛ sɛ no ma ware no dada so ho nti sɛ ɔbaeɛ a me ba na meka sɛ ɔmeɛ mmra ɛne ɛbaeɛ deɛ a sɛ me yere no no nti kanya deɛ a mɛfiri n'akyi sɛ mɛkɔ akɔfa obi abie dabi ɛno deɛ wotaa yɔ Oh, ɛno deɛ ma ɛno deɛ wotaa yɔ yɛde wɔ adeɛ adeɛ no wɔ mogya mu a ne wɔ. Ma me tie, tɛm a metuu kwan no, ɛna mehuu sɛ sɛbi ɔ mmaa pɛ no ɛho nni mfasoɔ. Ɛhɔ na mekɔgyaee mmaa pɛ. Nti mebaeɛ no manhyɛ da sɛ mɛfa mprampra bebree saa biom. Nti me ɛhɔ no mede kɔsua adeɛ wɔ mmaa ho. Ɔho, manyɛ m'adwene sɛ. Obi a wakɔsua adeɛ wɔ mmaa ho na woba Ghana abɛyi wo yere abɛyi wo yere ɛno wabɛsa afa mpena na ɛno adesua bɛn na asua yɛ. Saa tam na menni obiara saa ɛwɔ ha a metumi ne no ayɛ biribi saa. Nti na ɛwɔ sɛ menya baako bi a me ne no bɛtra ho. I see. Na ɔno wo ne ne woe? Mpakyɛw dabi. Te sɛ wo ne baa na ɛteɛ? Me yere awu Buronya yi mu. Mfeɛ mmiɛnsa ni Buronya yi ɛbaeɛ. Wo ne wo bɛ deɛ wofaa no wo baeɛ na wo yere wɔ bɛ ni prison a wofaeɛ no ara na ne no tenaeɛ a wafiri mu anaasɛ ɔno nso wo ne no gyae Ɔno faa deɛ foforɔ? ne nuanom bɛfaa no kɔɔ aburokyire nti ɛkɔkaa me nko ara ɛna me nso mewareeɛ. Okay. Deɛ wowaree Deɛ no? mewaree no no ɔno na wawu no. Wafiri mu. Wafiri mu mfeɛ mmiɛnsa ne fa ni. Wo ne no woe? Me ne no anwo. Nti sesei Ɛɛm, wo nsa, ɔbaa biara nni w'abrabɔ mu biem. Obiara nni hɔ biem, aka me nko ara. Mm, na seesei koraa obi wɔ hɔ biem, ahoɔden ne wɔ he a wode rekɔyɛ adwuma? Maame, sɛ na ɔbɛnoa aduane ama madi. Aduane nko ara, na aduane nko ara na yɛde wadeɛ. Na mɛyɛ no dɛn? Aba, a, abasa. Ɛɛ, na abasa, na abasa, ɔkyena abasa, Seesei abasa, nea mo manyini fa aduru nyɛ. deɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi asan akɔware ɔbaa biara bio. Mhm. Mm, nti ɛwɔ sɛ mebɔ mpaeɛ na metena me baabi dinn dwen me ho. Na ɛsi asɔre bɛn na akɔ? Mekɔ Basre. Oh, I see. Nti, ɛm, yɛ a wokɛn efie, ɛm, hwan na ɛboa wɔ? Me, wo, noa aduane ma me, si me nneɛma ma me, yɛ sei ma me. Ɛ, hwan na ɛboa wo saa nneɛma? Saa bere yi a wo mma nyinaa ɛyɛ wɔn ho kɔm se kɔm Seesei saa yi. a, me maame bi a me ne no teɛ, ɛb, ne fie bɛn me deɛ ho, yɛfrɛ no Maame Yaane. Ɔno na me yere wuiɛ. Ɔno aduane ama madi saa abɛpem nnɛ. Ɔno na ɔno aduane a na wabrɛ me bi. Apart from ɔno no, ana ma yi a me ne no baa ha yi, ɔno nso tam biara ne yere bɛyɛ aduane biara na wabrɛ me bi. Okay. Nti sɛ ɔmo ammrɛ me aduane deɛ a, na kyerɛ sɛ ɛno ano no. Okay. Nti um, um, Groovy, sese wo yere no yɛyii no no woanhu no biem? Mehuu ne nipadua deɛ nso yɛanware biem. Moanware Tam biem. biara wobɛhu Nti me biara. mokɔgu awadeɛ no? Ɔhu me tam biara na ɔdidi m'atɛm. Ɔtumi frɛ me di m'atɛm saa. Sɛ woayɛ no dɛn? Sɛ wei deɛ nka wei deɛ nyɛ ne bɔne mu a, wo ara na abae sɛ wobɛyi no ɛna ɔso ɔno anyi ne ho. Saa. Ɔbɛda prison hɔ dan yɛ no dɛ kyɛn sɛ ɔbɛnya freedom. Ɛna wo nso wokɔɔ baabi nti ɔredi w'atɛm nso woayɛ no dɛn? Ɛfiri 2018 no ɛna menyaa no kɔɔ saa tam na meyare ɛwɔ Nkran. Ɔfrɛɛ me, ɔdii m'atɛm pɔtɔɔ na ɔkatee phone no. Ɛfiri hɔ no koraa me mefrɛ no nɔma no a ɛnkɔ biom. Ah, mekyerɛ sɛ ɛdeɛn nyinasoɔ? Mennim. Ɔfrɛ me di m'atɛm saa. Nti awareɛ no moanhyɛ da koraa angu no? Dabi, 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 yɛangu no. Ɛbaa saa na mo ntam tete obiara kɔɔ ne baabi? Ɛteteeɛ. Da koro a mekɔɔ no fie no, na ɔpɛ sɛ ɔpira me. Ɔfa cup ɛyi, jɔg yi bi a anka ɔde bɔ me tirim na medwane firii fie hɔ. Adɛn, nka akɔhyɛ no nnada anaa? Oh, dabi, mekɔɔ ne hɔ sɛ ka mekɔsra no. Nanso mekɔeɛ no, na ne bo afu. Ne bo afuo na ɔde atɛmdidie hyiaa me. Nti tɛm a mehuu sɛ ne bo afuo no a ɔnya me ɔbɛpira me no, ɛna mepieeɛ. Nti me mepieeɛ no a wannya me ampira me no, me ba nyinaa na ɔpam aboɔ. Fa aboɔ a na ɔtoto bɔ me, ɛna mede firi hɔ a mede kɔɔ me baabi sɛ mempɛ berɛbire amma a amane amma. Na sister no ɔyɛ ɔyere nti no ɛdeɛ nti na ɛwɔ sɛ wokɔ sra no a wɔyɛ so wɔbɛpira biribi wɔ hɔ ba dɛm bi sɛ ɛm wompɛ sɛ wobɛka kyerɛ me. Dabi maame biribi ani me ne ne ntɛm saa o. Ɛɛ ba na menim sɛ ɛberɛ a ne yɛkasa before ɛm yɛba ha no na wo se ɔbaa no pie no woanhu no biom. Pakyɛ wo se. Na wo se ɔbaa no pie yɛ no woanhu no biom. Ba aha na mehu sɛ sɛ wokɔsra no koraa nka wɔde ɛyi. Opiee no foforɔ no deɛ na mehu no na mehu no na da koro na meyɛɛ sɛ merekɔ no fie na makɔ ne no adi nkɔmmɔ. Ɛhɔ no na mekɔeɛ na ne bo fuiɛ no a mede mmirika dwane firii fie hɔ. Nti opieeɛ no deɛ Wo woansan ankɔ abusuafoɔ hɔ Dabi. ɛ amma wɔn mo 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 moantena ase amfrɛ wɔ baa no Da ammisa no ne haw ne ho nneɛma moanyɛ saa Dabi adeɛ no dabi. ɛneɛ sɛ wo koraa na sɛ abusuafoɔ koraa nhyɛ da nye wo ntum saa because ɛkwan a wɔn nso de faa so faa wɔ baa no ho no sɛ woreka a na ɛntwa yie. Ah nti me deɛ me manyɛ m'adwene sɛ mɛsan makɔ ne ho biom because sɛ medi n'akyi a ɛmmoa me because asɛm biara nni hɔ a me ne no ka a ɔte aseɛ. ɛfa me me deɛ a me ne no bɛka no, ɔnte aseɛ. Nso so no, sɛ bio, awareɛ deɛ, wo ne obi te hɔ na sɛ nteaseɛ amma a, tɛm biara no, ɛde nsɛm pii na ɛba. Me nso na mempɛ me ho asɛm sɛ me ne no bɛnya asɛm biara. Nti me deɛ metee me ho firii ne ho ntɛm. Woante wo ho amfiri ne ho ntɛm. Ɛyɛ ɛyi ɛyi Benin deɛ no na ɛmaa mo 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 tee mo ho. Ah, nti ɛnyɛ sɛ wotee wo Benin ho deɛ firii no ne ho na kyerɛ ntɛm. sɛ Groovy no ɛno nti no koraa Nea na. opie firi yɛ no, opie firi yɛ koraa na eh, mmerɛ bi na apɛ sɛ wokɔ hɔ yi, eh, wɔde adeɛ bɔ tiri mu yi, opie, wote sɛ ɔne Groovy ɛretwe mpena anaa ɔne Groovy Daabi, te me hɔ? deɛ mante biribiara bio. Eh, Groovy ɔno wɔmfiri amantere hɔ. Daabi, ɔno ɔte kɔ no ho. Okay, but sɛ biribi rekɔ so saa wo nso nka Me, wobɛhunu. obi a mete kɔ amantere anaasɛ agogo deɛ, biribi rekɔ so wɔ kɔ no ho a, mɛyɛ dɛn na mahu? Obi se menka nkyerɛ wo sɛ woboa wo mma no woanhwɛ wɔn, wohwɛ wɔn a anka wɔmfa wo nkwa mfa saa kwan no so. Ɔno no no ma mehwɛ wɔn a ɔbɛyɛ dɛn no. Sɛ yɛnke onipa korɔ no ɔbɛhunu sɛdeɛ bi a ɛma no ɛsi treat wo no, nka ɛbɛmu wɔn ahunu. Ɛba saa deɛ a saa na obiara bɛka. Saa na obiara bɛka ampa nti yɛba yɛbɛba na sɛ ɛɛm nkorɔfoɔ bi ma yɛ feelers fa wo mma no ho ne titiriw ɛyɛ oposini no ho Nti yɛ yɛ yɛbɛba. Doctor! Marco. Ayi osogyani no ho. Wo ba no a ɔyɛ sogyani no, obi nim no paa yɛ a kyerɛ sɛ ɔma yɛ feelers bi wɔ ha paa. Obi deɛ me ne no nni nkɔmmɔ. Mepakyɛw kasa gu w'anim ma me. Me ne no nni nkɔmmɔ. Na wo wohuu no nso anya sɛn? Mehuu no akyɛ. Bɛyɛ mfie sɛn? Mfiti tam a mɛhyia no ebia na mahyia no abɔnten. Mm, na yɛ a womisa no sika no ho asɛm? Memmisa no ho biribiara. Ɛna sika yi nso wode maa no no ɛ a akyɛ wo bɛyɛ mfie sɛn ni? Memfa no sɛ 31 ni. Ei 31 years nti ɛkɔdan 31 years ka ɛnyɛ asɛm ketewa o ɛka no anya mfie 31. Maame. Ei. Me me da biara mɛ mɛ ɛho asɛm bɛba me tirim biara na meyare na menni ahotɔ. Na akyɛ adɛn na wonyɛɛ mu o? Maame me yɛ mu. Ɛɛ sɛ akyɛ 31 adɛn na nti na meka sɛ adɛn na woatena hɔ a sɛ ɔbɛgye wo sika a woatena hɔ ara 31 years. Me dii kan de no kɔɔ ayi ɛde sɛn Kesben na me de no kɔɔ Kesben no Kesben foɔ frɛ a frɛ no no wamma ɛda no nso so a me kɔɔ hɔ no a wɔn bɛ frɛ no no ɛna me ba no ɛhɔ nso wɔn yɛ program no anadwo eti da no me bɛ hyia arm robbers wɔ labour hɔ ɛma wɔn bɔ me gye me ho sika nyinaa. Me kɔ brɛ owuo so ampa fee na moɔ. Ɛno nti no ama mantɔ ankɔ so bio because program no anadwo na wɔn yɛ no me pɔn a agye sɛ me san kɔ agogo nti na kyerɛ sɛ kaa ho saa tam nso na de asa nti no ama mantɔ ankɔ so wɔ hɔ bio. Na na wo report no ma police? Me report no ma police da. Sɛ na kyerɛ sɛ na on report no sɛ wɔ wɔ wagye wo sika a wanyɛ adwuma no a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma woɔ no. Ah sɛ yɛne no hyiaa fie ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔntua nti me nso so na menni sika a mede no bɛtwe m'aso nti amma manrushe ankɔ baabiara bio. Mm nti sesei sika no sɛ wode ba Ghana sika mu ɛyɛ sɛn? Ɛno deɛ gye sɛ mo kyɛkɛ me me deɛ menhu. Adɛn nka wogye no in dollars? Me deɛ sɛnea Ghana sika wɔ baabiara yɛ sika. Sɛ wobɔ no dollars nti obi a wokɔgye wo sika deɛ sɛdeɛ wonim sɛ nipa no wɔde meka 90,000 anaa wɔde meka 1 billion na kyerɛ sɛ ɛda hɔ a wokɔgye. Ɛno deɛ mama agye sɛ mo sese na mo hu no dodoɔ. Okay. Na adeɛ baako nso ɛsan kyerɛ m'adwene ne sɛ Mr. Bafokye ɛne sɛ ɔn sɛ wode wo kasa ɛbɛ awieɛ no na nka wobɛsrɛ tiefoɔ sɛ nka wɔn mpɛ ɛdɛn a. Ɔmo mpɛ sika bi ma me na me fa nhwɛ me ho yareɛ no. Ei! Me deɛ wo yɛ yɛba no wo kaa sɛ yɛnka kyerɛ adwuma wura na nka wɔn mu wheel chair na wo ɛna wo sɛ bɛtra ha atiefoɔ sɛ apɛ sika ma no hwɛ ho yareɛ ɛdeɛ yareɛ. Sɛ sese m'ani nhu baabiara ɛna afei nso me sisi. Sisi mentumi nnante. Na ɛneɛ wo mma no wɔ wo wɔ mma num mma num nyɛ sɛ obi anyɛ adwuma baako yɛ sogyani baako pam adeɛ baako ɛ ɛ ɛ ɛ drive wɔ bi wɔn nyinaa yɛ ayi ɛna wɔn ntumi nhwɛ wɔn papa yadeɛ wɔn ntumi mpɛ ɛyɛ wheel ɛm kyɛ yi bi nfa ma wɔn papa ntɛm ɛnɛ ɛnɛ me me ne wɔn mma ntɛm sɛ saa na ɛteɛ paa deɛ a ɛneɛ ne wɔn yɛ nipa hunu. Kyerɛ sɛ panimu no na ɔbɛfa ketewa no kɔ no, ɔno na biribiara a mede si no so nso so maka aka aka aka. Nti wheel chair koraa wɔn ntumi ntɔ bi mfa ma wo ntena mu. Wheel chair no me ne wɔn. Wɔn ntumi ngyegye ntoboa ntɔ bi mfa ma nkwadaa a wɔn wahwɛ wɔn wohunu sɛ wahwɛ wɔn nom. Maame me sɛ wɔn bɛtumi ayɛ ama no aboro so nso so no. Nti deɛ nti na wɔn mpɛ so wɔn bɛyɛ ɛno no no na kyerɛ sɛ wɔn nni agya ho dɔ. Wɔn nni agya ho dɔ nso deɛ adeɛ nti na ama wɔn nni agya ho dɔ. Because in fact sɛ me papa te ase a ɛna wheelchair me papa mesi me ntɔ nfa ma ne nkyerɛ me sɛ deɛ nti. Sisi a me ano sɛ sumuna so sɛ ba sɛ ɛda fam sisi adeɛ a ɛnna biribi a wɔsɛ wɔn bɛyɛ biara sɛ yɛn bɛyɛ agya me kwan na wɔn deɛ nam fufuo abɛyɛ na wɔn bɛyɛ awie na sisi a mete ase maa me duru mɛ bi a sɛ maame no amrɛ me deɛ deɛ ne kura me ne di. Ɛnneɛ no woanhwɛ ɔma. Ɛnneɛ no woanhwɛ wɔnom. To be sincere with you, aha deɛ wo ba yɛka nokorɛ kyerɛ wo. Sɛ ɛture bi koraa na maame no anoa aduane, na maame no wo na ama ne sika no, ɔno ara na de ne sika no abrɛ woɔ. Ɛdɔ tɔ da na menyɛ bi a, ebi a obi obi dom me bi a, bi wɔ hɔ a na nkwadaa no wɔn adom bi na mede ama no. Sɛ tore bi paa na sɛ maame no annoa aduane na sɛ woanyɛ bi ɛ, woannidi paa na sɛ wode kɔm da deɛ a, ɛneɛ me nua panin no, deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo ara ne sɛ, saa berɛ no a na wo ho sisi wo ho soɔ no, woante w'ani anhwɛ nkwadaa no yie. Ebia wo ne wɔn maame gyaeɛ no, woante w'ani anhwɛ nkwadaa no yie. Sɛ wohu sɛ maamefoɔ no bi wɔ hɔ a, sɛ awareɛ no ankɔ wieɛ a, na wɔn akasa kyerɛ nkwadaa no o. Dabi, nkwadaa no wɔn nsɛe saa o paapa. Nkwadaa no nsɛe saa kyerɛ sɛ sɛ wɔn hunu sɛ yɛ papa hwɛ yɛn a no matter what kasa maame no bɛka ɛna ebi wokɔɔ ɛyi ebi a Italy yi koraa no wɔn mma no mu sɛn na ebi a wo wotumi koraa sɔpɔte wɔn bere a na wɔ aburokyire yi a na woyɛ adwuma na kakra wɔ wo nsam yi. Nketewa sɛ nfa ho. Nketewa na nfa ho. Dabi, tore bi a yɛanya no, ɛnyɛ nea me ne me ɛde me besi asɛm o. Ɛtore bi a ɛyɛ ahyɛaseɛ no sɛdeɛ sɛ yɛsi totoo yɛn nneɛma. Me me nua bɛrima panin kyɛ ba ɛyi baafoɔ. Ɛtore bi a ɛyɛ ahyɛaseɛ no sɛdeɛ yɛsi totoo yɛn nneɛma because sesei 70 something years nka wonyɛ obi a nka wago saa. So wahunu ɛ? Nka wo nwoo saa because ɛna no Kwasi Ade yɛ sɔfo nua 93 years bɛhwɛ asa a wɔredie wɔka so anya 93 years ne yɛn nyinaa yɛaba yɛ no ɛwɔ mu sɛ ebi wɔ ahoɔden bi nni ahoɔden ɛne obi anya 40 years but wɔnni ahoɔden ɛnyɛ saa but at this time paa deɛ sɛ nka w'ani kɔɔ wo mma no ho even berɛ a wokɔɔ Italy sɛ nka w'ani kɔɔ wo mma no ho woboa wo mma no bi wode obi nka nyɛ adeɛ a nka wɔbɛyi wo mu sei yeah to the extent sɛ wopɛ wheelchair mpo na agye sɛ wosrɛ na obi apɛ wheelchair de ama wo. Daabi, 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 daabi. Wei deɛ, I, I, I just can't think far. Daabi, nka ntumi mma saa. Nkodaa nnum, obiara ntumi nka, obiara ntumi nyi wo mu saa. Oh, ɛyɛ Major Catering Service, Major Catering Service ɛne ɛkafo wɔn aduane, aduane pɛ, aduane dɛw a ɛna de ama woɔ sɛ nnɛ yi, hɛ, ɛneɛ yɛse aduane no bi wɔ hɔ a, ɛbɔ fam a ɛne kankakyiri na abom sɛ woatu sɛ yi a, ɛneɛ wuapam gye na ɛfiti kɔti a na wɔn ho agye afiefie mu. Wowɔ ha sei. Ah, na sɛ ɛyi mede to me Facebook page ɛyi ɛɛ madam sɔfo adepa true ɛɛ true vine ɛɛ Assemblies of God wabɛ wɔ hyia kanhyira nsɛm akɛse akɛse dabi me ba bɛ me ba men action women sɛ odi odifo adepa wadaroma ɛɛ maako bɛɛ bɛɛ deɛ message no deɛ yɛ bɔ aba so ayɛ adeɛ na mɛto wa ne ayi kura na paw. Na yɛ sɛ ɔde abɛtum sɛ deɛ aka yɛ sɛ ɔbɛwɔ so wobɛwɔ so wote menim sɛ ɔhwɛ yɛ nti wobɛwɔ so na sɔfo adepa nyame nhyira ne ɔmo a mo awɔhyi no nyinaa nti ma action no bɛyɛ adwuma akoma to yam nyame te ase waho ɔfɛ yi nko akoraa no nyɛ sɛ obi bɛtena baabi abɛyɛ birthday oh nyame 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 adom yɛ nkwa wɔde afe aka yɛ ɛyɛ na yɛ ahohoahoa ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛnya ne saa ebi koraa wɔ hɔ a ɔnuru sɛdeɛ wabɛduru yi na nyame ato ne nsa afrɛ no ba ne nyinaa nyame hu mmɔbɔ oh, na ɔde wo tra hɔ a na kyerɛ sɛ nyame ayɛ wadom adeɛ kye wa na kyerɛ sɛ ɛnyɛ easy mm. emu nsɛm dɔɔso nti sɛ ɛduru sɛ yi a ɛyɛ adeɛ yɛyɛ ahohoahoa ne sɛ nyame ahu yɛ mmɔbɔ ɛyɛ anigyeɛ ma yɛyɛ ankasa ahohoahoa nti ɛduru hɔ a yɛntumi na ɛna no obi di deɛ mɛdi bi ɛyɛ wɔ kukuru si hɔ yi akyɛ sɛ deɛ nyame nso de adom yɛ yɛso yɛpɛ no saa ɛduru berɛ wɔ sɛ nyame sɛ yɛnya yɛso yɛ mmerɛ bɛso mmerɛ no so a yɛbɛyɛ mmerɛ no so yɛbɛ adeɛ biara wɔ ne mmerɛ bata berɛ no so a yɛne ne yɛ no koraa mmerɛ mmerɛ sɛ berɛ no nso na apɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ a wo brɛ ɛyɛ a wo brɛ ɛno na ɛma ebinom brɛ no ɛmu obi ntɔ pressure ɛmfa ma wo Ɔda no so a. Ɛtam no nso ɛma wo bi ntɔ ɛyɛ mɛ na na mmabaawa no ne mmeranteɛ yɛ wɔn yɛ me wɔn o wɔn ma nkurɔfoɔ tɔ pressure de ma wɔn ɛma wo bi ntɔ pressure fa ma wo wobɛwu kwa ɛyɛ brɛ ɛyɛ brɛ wo brɛ so a ɔbɛyɛ ne fɛfɛɛfɛ ne kwan so ne kwan so ne mmerɛ pɛ mu no deɛ nipa nte aseɛ na ɔyɛ ne mmerɛ pɛ mu no deɛ ɛnwanwa ɛna ɔyɛ ɛyɛ brɛ ɛyɛ ama obi ntɔ pressure ma Ae, medi me birthday, ae, nti no, nti menkɔyɛ no wa, me, na makɔbɔ bose anaasɛ menkɔyɛ dɛ. Ɛni hɔ a ne ni hɔ. Mede afe aka me mfie ho nyɛ na me ti mu. Ɛmi so birthday me nuanom wei de happy birthday nyɛ na yɛyɛ program yi a wɔn ti yɛ yi. Obi wɔ deɛ onim mi o deɛ wɔnim mi o deɛ ɔhwɛ o deɛ obiara ani agye wɔn mma mi wɔn ka nhyira asɛm gu ma abrabɔ so. Amen amen no nyinaa bɛyɛ adwuma. Owuo ne nkwa wɔ tɛkyerɛma so. Deɛ ɔdɔ n'aba no nti sɛdeɛ wɔn de wɔn tɛkyerɛma yɛ nyame nhyira wo nyame nhyira no ɛno ara na nyame nhyira wɔ no ɛna me deɛ ana ɛmɛ fɛ ne sɛ mmerɛ bi na mehwɛ tv obi di ɛmo ne akokɔ nam a mesi yii ewurade menya bia ye ɛmo ne akokɔ ewurade kedi a medie Afei deɛ sɛ nyame mmerɛ nso yɛ mm. ɛmo ne akokɔ ne si hɔ mesi mi ko sese nkɔ no wotumi ni mini ɛna esi hɔ yi ɛni meduru hɔ ne kyɛ sɛ yɛayɛ mo ne siw a na mako ma aduane bɛn na mo ayɛ yi ɛdeɛ bɛn na mo ayɛ yi ɛmo ne siw ɛmo ne siw deɛ mede yɛ dɛn me afei deɛ menya abeteɛ a ɛne mɔmɔne yɛde ato mu no first no deɛ na mempɛ nka nɛ nɛ wo kɔn dɔ deɛ no na me kɔn dɔ a menya mɛdɛ mɛdie nti saa na nyame yɛ n'adeɛ nti ɛyɛ a ɛyɛ yɛ fɛ dodo ɛyɛ yɛ ahohoahoa wahyira boro so a awurade wayɛ bi nyame ayɛ bi yɛda awurade ase sɛ ɛnnɛ nyame asiesie wo na wayɛ wo kama ɔnhyira wo so ne w'asefoɔ nyinaa na ɔma ahoɔden no nyɛ kɛseɛ sika deɛ yɛnim sɛ yɛkɔ yɛnim no deɛ ɔde bɛba abɛburu so ɔde bɛba abɛburu so ahoɔden ne nkwankwaa ne ɛhia ɔmɔ ho ban da biara ma yɛn Sɛ da bi aba abɛtena ase yaa na yɛn ani agye yɛn ho sɛ yaa. Yɛde yɛn ani gye yɛn ho. Ee papa bi. Ɛnyɛ no na ɛfɛ papa. Tuwa wɔn ti ase. Dɛbi obi nti ase. Ube mi na awie wu. Ɛni obi wo na ɔbɛ yi ase. Ɔkumba bɛyɛ ɔya. O de yɛ de kure. Wa wa. Yɛdi asa wɔ ha. Wakuma bɛyɛ ɔya. Yɛ yɛtumi kɔ gyina amango ho ne yɛdi asa wɔ ho amango amango yɛkɔ gyina amango ho ne yɛ amango ho na amango ho ne yɛdi asa na kyerɛ sɛ yɛahohono na kyerɛ sɛ wohu yɛ abɛka sɛ ɛyi nkurɔfoɔ ɛdeɛ na ɛha wɔn mo na mesɛ aseɛ ha yɛbɛnya bi asɔ yɛn ni ɛde yɛbɛnya bi asɔ yɛn ni yɛma deɛ yɛbɛnya bi asɔ yɛn ni deɛ yɛbɛdi bi asɔ yɛn ni yɛbɛhyɛ bi asɔ yɛn ni nipa saa na ɛsɛ sɛ oh yes. Yeah. Yɛne mmere wɔ bi deɛ. Saa deɛ wowɔ no ma no nsɔ ɛno ara na ɛyɛ wo dea. Ma no nsɔ w'ani move with it. That's it. Ɛno ara. Ɛbɛma wayɛ wayɛ happy abere biara. Sɛ deɛ wowɔ no w'ani nsɔ na abere biara no wobu nkɔntene hwɛ wɔ bi deɛ a w'ani nye. W'ani nye w'abrabɔ mu da. W'ani nye w'abrabɔ mu da. Exactly. Ɔbɛ ɛ debi ameka sɛ abrabɔ nneɛma mmienu na ɛma nipa kɔ nkan. sɛ wode wo ho toto obi ho na wabɔ wo ho so mm-hmm. anaasɛ wode wo ho toto obi ho na wadi yaw saa nneɛma mmienu mm-hmm. because sɛ woantumi ammɔ wo ho so sɛ meyɛ sɛ asemasi anka mepaa mm-hmm. na woma no yɛ sɛ na asemasi kura na adu na meda meda so na wodi yaw a wonkɔ w'anim da yes eti deɛ ɛfɛ ne sɛ ɛɛ ohun sɛ obi ɛɛ kɔ nkan ne bra so deɛ meka sɛ maa sɛ yɛte saa de wiase a yɛn ha yɛ ho hwɛ yɛ wo. What you say? Myself penny been can say when you see God blessing your neighbor, mm. it means that God is in your neighborhood. Yes. Nyame aba wo pɔtɛmɔ because when you apagye obi wɔ hɔ no, ɛsɛ nyame yɛ ɔbɛyɛ hɔ ɛbɛsɔn so. Enti once wɔn sɛ nyame apagya onua sa wote ase ne mmerɛ na aso. Ɛsɛ akora wo bosia bɔ nkɔ akyiri. Wo nua wɔ bi ɛnyɛ no. Yɛ nipa na sɛ competition ayɛ high. Ayɛ high. Obi ehu sɛ obi kɔ nka obi nya na nka yɛ ɔno. Ɔyɛ ɔno. Na adɛn na ɛnyɛ ɔno na ɛwɔ sɛ ɛyɛ wo a. Ɔno onye nipa sɛ wa. Ɔno onye nipa sɛ wa. So sɛ wohu sɛ obiara wɔ ne brɛ a onyame ahyɛ ama na brɛ no so so because ma Yɛka nokorɛ paa, nokorɛ ni, sɛ nipa no brɛ so a, ɛtɔ da nyɛ ade papa bi a na ho sɛ ɔyɛ o. Dabi o, ɛnso so na afa. Ɛnyɛ ade papa bi a na afa. Na ano yɛ a TikTok ne hwanhwa de ba de ba yɛ yi. Ne brɛ na wɔn mu asan ne nyɔm na ɔnyɔm na hyɛ TikTok ase o. Nkurɔfo di ka hyɛ TikTok na ase nso ɛfa ma wɔn no. Na nsɛn na obi guy bi twɛ bi ɛsɛ ɛyi dabi nya dabi ayi kura. Guy bi a yɛsɛ ɔkɔhu obi sika ɛsɛ return ne yie a afei na afei obi ahyira no obi adi sika obi adi ɔno nko na ehu obi sika de akɔma no ba dabi ɔno nko a but enya mate ne yɛ ayɛ so ɔka mepaakyɛw mepaakyɛw yi ɔno nso hwɛ ɔno nko na ɛka mepaakyɛw dabi ɛyɛ wo brɛ sɛ wo brɛ no nya so na obi brɛ no so yɛ wɔgyina bank anim ɔkɔyi sika ketewa bi ne yɛkɔ bɔɔl no yɛde yɛn nsa kɔ pɛrɛ polisi ne kɔ pɛrɛ no ne nsa kɔ pɛrɛ yamma ne dan ɛyɛ brɛ ɛyɛ brɛ brɛ a ɔno nso bɛfa so a nyame de bɛpagya no nti let's understand the time na sɛ no akyi obi kɔ yɛ bi ahwɛ no ahwɛ no kɔ yɛ ama no obi a nyame apagya no ho na nyame apagya obi di a na asante wɔ kasa bi sɛ sɛ obi di aba a obi nso deɛ nam kwan nsi abɔmpire ne da ko nti just be happy for everybody be, be happy na ma w'ani nye baabi a wowɔ ɛna na me me adeɛ baako a da biara na mehwɛ no sɛ sɛ woama w'ani anye deɛ wowɔ a mm. w'ani nye me ɔsɛ wiase sɛ wote hɔ no sɛ w'ani nye a da bia na ɔkra wura hɔ wobɛwu ntɛm ɛne wo health kora ɛdeɛ na abɛyɛ deɛ wanya no deɛ wanya no just be happy ma w'ani ma w'ani ma w'ani nsɔ ɛno ɛbɛma wanya anigye abere biara na me nua wei anya wei me nua wei aduru pɛpɛ so wei ɛna me ne na starte yɛ ɛna me kora me starte gyaa no ɛna ɔno na nya sei da biara na wɔdwendwen sa ɛma w'ani nye ɛna ɛma wohunu nea nyame koraa yɛ de ama wɔ no wada ho ase. Because w'ani nsɔ deɛ Nyame de ayɛ ama wɔ no, wohwɛ obi deɛ, ɛbɛsi dɛn na w'ani agye wo deɛ ho? Nti wonhunu w'aseda mpo na ade ama Nyame. Abrabɔ deɛ ɛdi adane adane Ɛdi adane. Bi a JHS wɔn a wɔn hyia na ano asɛm yi wɔn yɛ sikafoɔ mma na na nka wɔn kɔ soro no secondary school ɛdane ɛma ahwɛ wɔn abrabɔ a wɔn bɛkyɛn wɔn. Mesi ɛna meba aduane a na ekuta mi aduane bɛ na ekuta mi ɛna mbɛ yie. Ba bayerɛ a yɛatotoɔ ne koobi anɔpa anɔpa na mesie no adɛn? Breakfast. Anɔpa anɔpa na wode bayerɛ a yɛatotoɔ ne koobi adɛn? Adeɛ bi bɛbie so koraa menim sɛ agya keeki na me nua bɛyi bɛtwa de ama me a obi ɛso na bɔn bɛfa me so a bayerɛ atoto na mese saa dɛn nɔpa yi se saa dɛn anɔpa yi ne bayerɛ atoto no koobi wode akeeki na wia ne anwummerɛ. Ɛyɛ ma hohoahoa. Wode me ba yɛ asa. Birthday girl me nso me ba na me sisi me bɔ furo tu. Me ba me wi bia na me de deɛ aka maa me ba na me sɛ me soso me deɛ na me de me ba yɛ awi yɛ bɔ furo tu. Me kae sɛ wonim bayɛ atoto no me kae sɛ yɛ ba o na yɛte yɛtumi tena trɔtrɔ akyi trɔtrɔ akyi na yɛwe. Bayerɛ a yɛatoto ɛne ɛne yɛakyeɛ ɛna koobi eti tɛk na yɛgyina ha na kyɛ sɛ yɛgyina ha ne yɛwe yɛbɔ fotoɔ kaa toɔ. Nti sɛdeɛ nyame si ayɛ yɛn no ɛyɛ fɛ ɛdɔɔso bebree nti wish me happy birthday ɔte. Wish no wish no wish me wish no. Ayi sister dan na fɛ wɔ hɔ yi deɛ. ɛbɛfa mɛsɛ ɛbɛfa meka sɛ wɔtie me dɛdɛdɛdɛdɛ na ɛyɛ kakra na ɛyɛ kakra na fa na mɛyɛ ne nye na ɛyɛ kakra nipa baako a mehyia na I've always respected him wɔyɛ very good ɔpɛ wasɛm ɔpɛ wasɛm ɛna ɔnyɛ nyiyi mu sɛ no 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 ɔpɛ wasɛm he just like you nti Eh, princess deɛ I believe strongly sɛ deɛ. Oh deɛ some Mpatsɔ ɔsɛ namba no deɛ. Mr Josiah ayɛ mo. Mr Josiah ayɛ mo Mr Hetty mo. Eh, me maame afia ɔdɔ mo. Ɛno ɛno yɛ ɛyi ɛyi Apostle Kofi Amponsah ne nua ba. Ampa ampa. Yɛ maame afia ɔdɔ. Nana yɛ agya ama mo. Number no wo ni mu a mepakyɛw ma menka nkyerɛ wo. Ɛyɛ 0245 30 14 ɛsɛ 2 0245 30 14 62 0245 30 14 ɛsɛ 2 Edin no yɛ Mary Akosua Adeh. Ɛfɛ dodo me pakyɛ ma ne nwu ansa. Wei yɛ birthday sɛ yɛsi bɔ birthday numbers. Yeah. Na eduru bi a yɛyɛ appeal obi yare na bi a yɛ 02 03 0244 3 3 0 1 4 6 2 0 2 4 4 3 3 0. Wei deɛ ɛni gyina bi saa bɛ deɛ. Osu osu brɛ ba wei deɛ ne gyina brɛ ti yɛka no te sɛ deɛ wo Al Jazeera Al Jazeera. See, see, 0245 30 14 62 0245 30 14 62. Mepacho edin ne yɛ Mary Akosia Ade. Fantastic man. I'm waiting hey. for you. My God. My hey. dear. Yɛn nua bɛrima bi a surprise. Wei deɛ mo bɔɔ yɛ no ɔwɔ Ghana ha yi ara. Minimu no, minimu no, minimu no. 0245. Na wa yɛfrɛ no Kwabena, edin a ɛba yɛ Kwabena Siama. Kwabena Siama surprise me 400 Ghana cedis. Kwabena Siama wei deɛ Kwabena Siama bɛɛ nie. Ɛna wei deɛ wei nso deɛ from Ghana ɔnyɛ aburokyire o. Nkɔmhyɛ na abam. Ah, ɛbɛm. Wei deɛ nkɔmhyɛ na abam. Mepatwɔ mepatwɔ number no yɛ 0245 0245 30 14 62 0245 30 14 62. Edin no yɛ Mary Akosua Adeh. I see. Yeah. Ma ne nyɛ fɛ, ma ne nyɛ fɛ, wate. Eh, yeah. Wei wei yɛ yɛ Let kɔtɔ the birthday birthday be cake. birthday. Yeah, let the birthday be birthday. Ayo, Let the money flow. mahunu baabi efiri ba yɛ, Okay. mahunu baabi efiri ba yɛ, Okay. mahunu baabi Okay. efiri ba yɛ. Okay. Niki, Niki, Niki. Ɛyɛ biara mi nua bɛrima, mi nua bɛrima Mr. Asiama, mi nua bɛrima Pizarro, mi nua bɛrima Pizarro, bɛrima na ah onyame onhyira no ɔnyɛ ɔkɛseɛ no.